Kobedi #1 no hene owo ho na no hene yeboa asiamo wudi kan de to dwase ne manfo enkabomu odo ne kroye ne ntiase ene hyekyiri kuro nti wo mu nyina nhwe se wo mbeye saade no enkweti mra ansa na nana yeboa asiama wudi nkan ebeye Kobedi hene ewo Doma traditional area no na ne din ankasa manfo edinim no ene poyim ya na wote US mine mu na fimpinu ene adunum yenu ene wodi ne sin hene wa abra ne nana no woye ohene ewokrom honom no ekọ ne nkra echi na wura yi ede atudwa se nkabo mu ene asumdwie eni wonom krom honom a emmoa emmempumtu emma honom afen so kra no se wanka won mu a enya de se obetumi ede won haw akodan yaban ama na aba be bibibia afa ho ama wonom nkabo mu ena mebe Oma ene akokwa mu ha nyina ma fa me se ma de hye no enti bibia mu a ma mo aswate na nyina ya ka bom ne tia boa ama guri atumbon na sisia me hye obi abo me bon pa se nyame ebe ka me ho na waso me dai na emo bia ewo ha ese me boa guri ema ekona ni no meboa ba hima wo Kobedi #1 ya onukure yesa achiremade hima nana ameya ensu ji aboa wodi nkan mu se ahemfonsem ntawantawo a achere yiye ewo wono mukro mu honom no ama wono mukro ni mpumtu aka achire wodi tudwa se sese ya wonom esi ohene fofuri omanfo nyina emfa watim wakam nyina entu nchen na wohummumu emwa kro no enkan kro mepa mo show abusuani nyina sɛdeɛ me nana akyerɛmade hene ɛkaeɛ no ɛkyerɛ bi bɛdu na mesumidi hɔ sɛdeɛ yɛ nananom bi abɛyɛ bi kɔ no ɛnti mesrɛ mo sɛdeɛ medi kan gu baabi sɛ ɔnsomo ne nipa no biribiara ne a abusuani nyinaa monka yɛ ho mmom na mommoa yɛ wɔ Kobedi #1 ha na nipa bi etwa mu ha wo mu sɛdeɛ kuro ne sie no ebeduru de afe kono nipa ne beduru o si enti Kobedi pe